Blessing. Yes, Dad. Ewie. Sign na Onyankopon fa. N'anuonyam No Yɛ Kɛse. Ɔne kra hintabea. Ɔremma bɔne bi to yɛ. Nnwuma yɛ nokware. Amen. N'anuonyam no yɛ kɛse. Ɔno no yɛ nkra hintabea. Na ɔremma bɔne bi ɛnto yɛ nda. Na ne nnwuma nso ɛyɛ nokware. Wow. Enti den na bɛka kyerɛ Onyankopon. Nhyira nka Onyankopon. Nhyira nka Onyankopon. Ewie yi. Nhyira nka Onyankopon. Oh, Nhyira nka Onyankopon. Hallelujah. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us in the blood of Jesus and deliver us from evil. Amen. Monto Yehowa Akwan. N'anuonyam No Yɛ Kɛse. Monto Ayeyi, Ndwom, nnwuma, nokware. Nhyira nka Monto Yehowa Akwan. Eyampa. Onyankopon. Ni yenkra. Hintabea. Na ɔremma. Bɔne bi. Into yenda. Ka kyerɛ wo ho sɛ.
Kachira Hose, Onyankopon, Onyankopon, Neme, Kra, hintabea, Erade Mejewudi, Se, O ma bɔne bi, Entomeda, Enunti, Nhyira, Enkao, Onyankopon, Nhyira, Enkao, Onyankopon, Ewo soro. Amen. God loves you. God loves you. Bless you. Bye-bye. Bye-bye.